Marko asempa tinwotwe. Nanumu a nkrofukuro no dooso bio na wonni biribi a wodie no. Yesu frɛ asuafo ne bae. Se won sɛ, nkrofukuro yi me mɔbɔ. Efiri sɛ, watena me nkyɛn atoa so nansani. Na wonni biribi a wodie. Na sɛ megya wɔn kwa ma wɔde kɔm fie a, ɔbɛtotɔ ba ha ɔkwan mu. Efiri sɛ, wɔn mu binom frɛ akyirikyiri na baeɛ. Na n'asuafo no buaa no sɛ, ɛhe fa na obi betumi anya paano a yɛn mu bedi ame wɔ sesa so ha? Na obisaa wɔn sɛ, paano ahe na mowɔ? Na wɔkaa sɛ, ɛnson. Na wɔhyɛ nkrofukuro no sɛ wɔntenatena fam. Na wɔfa paano nson no daase, bubui, na wɔde maa n'asuafo no sɛ wɔnkyɛma wɔn. Na wɔkyɛma nkrofukuro no. Na wɔwɔ mpataa kakrawa bi, na wɔhyiraa so, kaa sɛ wɔnkyɛ ɛno nso ma wɔn. Na odi mee, na wɔtase mporoporowa a ɛkaayɛ no ntɛnkyerɛnkyɛ nson mama. Na wɔn a wodiiɛ no bɛyɛ sɛ mpemnan. Na ogyaa wɔn kwan. Na ntɛm ara wɔne n'asuafo no kɔtena kodoɔ mu, na wɔbaa Damanuta fam. Na Farisifo no firi bae, na ofiti aseɛ bisabisaa no nsɛm, hwehwɛɛ ne nkyɛn nsɛnkyerɛnne a ɛfiri soro de sɔɔ no hwɛe. Na ogu ahome ne honhom mu kaa sɛ, adɛn na nnɛmma yi hwehwɛ nsɛnkyerɛnneɛ yi? Nokorɛ mese mo sɛ, memma nnɛmma yi nsɛnkyerɛnneɛ biara. Na ogyaa wɔn hɔ kɔtena kodoɔ mu bio, kɔ asuogya no ho a. Na wɔn werɛ firi sɛ wɔfa paano. Na wonni biribi wɔn nkyɛn kodoɔ no mu sɛ paano baako pɛ. Na wɔsee wɔn sɛ, hwɛ, monhwɛ mo ho yie Farisifoɔ mmɔreka ne Herode mmɔreka ho. Na wɔdwendwene sesee wɔn ho sɛ wonni paano. Na Yesu hunui no, wɔsee wɔn sɛ, adɛn na modwendwene paano a munni ho? Munya nhuni, na monte aseɛ. Mo akoma da so apirim. Mowɔ ani na monhunu adeɛ. Na mowɔ aso, monte asɛm. Na monkae. Mebubu paano no mema nnipa mpemnan no. Mporoporowa nkyerɛnkyɛ ma he ɛna motaseɛ. Ɛna ɔsee no sɛ, 12. Na mebubu nson no mema nnipa mpemnum no. Mporoporowa ntekyerɛkyie ma he ɛna motaseɛ. Ɛna ɔse, nson. Na ɔsee wɔn sɛ, ɛna afei monte ase ara yi. Na oduru Bethsaida. Na wɔde onifirani bi brɛɛ no. Na ɔsrɛ no sɛ wɔmfa ne nsa nka no. Na ɔsɔ onifirani ne nsa, de ne firi akuraa n'ase. Na wɔte ntasuo guu n'ani so, de ne nsa guu ne so, bisaa no sɛ, wohunu ade anaa? Na ɔmaa n'ani so kaa sɛ, mihunu nnipa a ɛnenam hɔ, nanso mihunu wɔn sɛ nnua. Afei, ɔde ne nsa guu n'ani so bio, na ɔhwɛ adeɛ haa. Na ne ho sanee no, na ohunu biribiara kan. Na ɔmaa no kɔɔ ne fie, see no sɛ, nkɔ akura no mpo ase. Na Yesu ne n'asuafoɔ no firi hɔ kɔɔ Kesarea Filipi nkura ase. Na ɔkɔɔ mu no, obisaa n'asuafoɔ no sɛ, Nnipa ka sɛ me ne hwan? Na obuaa no sɛ, Yohane Osuboni, na ebinom se Elia, Na ebinom nso se Yeremia na adiyifoɔ no mu baako. Na obisaa wɔn sɛ, Na mo deɛ, mo se me ne hwan? Na Petro bua see ne sɛ, wone Kristo no. Na ɔbraa wɔn sɛ wɔnka ne ho asɛm nkyerɛ obiara. Na ofiti aseɛ kyerɛkyerɛ wɔn sɛdeɛ ɛsɛ sɛ onipa ba no hunu amane pii. Na mpanimfoɔ ne asɔfo mpanin ne atwerɛfoɔ no po no, na woku no, na ne nansa so wasɔre. Na ɔka asɛm no pefee. Na Petro de ne kɔɔ nkyɛn fiti aseɛ kaa n'anim. Na ɔdanee ne ho hwɛɛ n'asuafoɔ no, kaa Petro anim sɛ, Firi me so, Satan. Ɛfiri sɛ wonnwene Nyankopɔn deɛ, na mmom nnipa deɛ. Na ɔfrɛ nkurɔfokuo no ne n'asuafoɔ no bae.
ka kyerɛ wɔn sɛ, obi pɛ sɛ odi m'akyiri a ɔmpa ne ho akyi na ɔmfa n'asɛnnua na ɔnim akyi. Na obiara a ɔpɛ sɛ ɔgye ne kra nkwa no, ɛbɛfiri ne nsa. Na deɛ ne kra bɛfiri ne nsa me ne asɛmpa no nti no, ɔbɛgye no nkwa. Na sɛ onipa nya wiase nyinaa na ɔhwere ne kra a, mfasoɔ bɛn na obɛnya? Anaasɛ deɛ na onipa bɛma de asesa ne kra? Na obiara a n'ani bɛwu me ne me nsɛm ho ɛnnɛ mma awaresɛefoɔ ne nnebɔnyɛfoɔ yi mu no, ɔno nso ho bɛyɛ onipa ba no aniwu da a wɔne abɔfoɔ kronkron no bɛba wɔ Onyankopɔn animuonyam mu no.